anyone. My one anywhere will know. Sarah Rod, Wame, Titi, yeah, me won't send to any. Me won't send to any. My CB, Nama, Mother, a deal for Yen Yansasem, Yen Yamisem, Jesus. A radia catch him so Bishop Bremu upon two. But end the before we will not be. Amen. Share a wintasem ye radia than the Biachem. Obiwaha, O Dinima Mehoyao. Assembly in said. Now was you said ne papa ne one American. Until Sunday papa and I just saw Baba Befanako. And now, Omoko ye DNA and a DNA in a backfire. One in a mamma, one in a mamma, Cassa, Chadier. A radissa main country obey ye say. America, what no, and your one no radius, the man. They're big. Name of a different place. Nadia yen papa krona yen papa no so hwehwe maame na papa krono so wosika se de o American ko be fa na ko this story serious it will message ni we are your private matter tie ni ye wo kokodu a ka kire wo maame se Bema no one ne te ho abra na wo su adwuma no onka bema ne nkyerɛw ommo ne din nkyerɛw pe ɛwo tworo bema ne din fa hyem me se papa ne beba ba hwehwe wɔkyira kwan wo sika bruta wo ye real estate agent wo tonton dan wo sika sene ba akono na papa ne ni bo wani mu se ya wo behu se yes me papa nie na me se wo bre wo mpa ya wo bo nyina amen no ehye papa ne botom. Thank you, Holy Spirit. Sorry, thank you, Master Jesus. Obi Baba Bewura Getimu. Wo call is so ya screening almost so hepatitis B. We will get to say we are a snack and then a ditch, Coco check it. Amen. What about when someone can rather wow? Only Pepia, Obewurado, we say, who would we say, pet a how no wood out to her? Amen. 2025 won't follow how no fun in them. A quite can see a beer the amount. Well, what year? What you ma? Jesus. Who school no? Jesus. Officer no? A quite baby. Amen. Woo them. Na wo wura mu free e kire no e ye Ghana wo be wura masiha no wo pia buruchiri amen ya wo be gie die no obeka amen kese no amen ya wo be tie mu aka no said ya be ya yanya no rush nti wo ba enwum no mo bo no na wo de asa na wo ba na wo wura mu. Yeah, that was it. Yeah, ah, yeah, that was so. Yeah, that was it. Yeah, that was so. Yeah, that was it. Yeah, that was
Jesus, who you me mutante, Jesus, Abranti bi o chest space work on mo friend bra. Mo friend bra. Mo to aso. Oh, yes,
mokoto wa no mo mpa inside of my soul, Jesus inside of my soul, inside of my soul, Jesus inside of my soul, may ya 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 Jesus inside of my soul, Jesus inside of my soul, inside of my soul, Jesus inside of my soul, may ya Jesus inside of my soul, may ya Jesus inside of my soul. Lift up your hands. Safi we say cancer ni usutumi enya juma Jesus when you to them ha ko father and siebra din konim ani to Apaji unu ma de konti anka wo hwe ase che me hunu se onan yan hunu
say never for so over. You said you almost 2 at yet said you will be able. I say a boo no more to 2. Now, one number for no would see that was 1 my young 10 who said what today. And we think I can wash yourself. At made the message also, your chum. Amen. Attack we a year through so called. One number ended 1, 2, 3. Go forgetting. So anymore. And it all. You pour love, and it's uncle you. You look beyond me. Me to say dear. Omo ye na omo tete ho. E na wote baabi. E na flower hye won nsem. To omo chia omo du ho pe na omo abo watra na omo chia de oto awo so. Enya de pa won tram san hwe no so wan ye fe no don fe mi kunu de don fe na ne ma no so me ka Augustine ejekum don fe pacho mi kunu na ye wukunu pacho anu ti na mi hunu se wote wo sei na flower hye won nsem omo chia omo du so pe no omo twa wagya omo chia omo to aso mi hunu ade nti se yie na de na flower hye ne nsem oye kunafo Mama, me man won't call no say one tena. On tena. And I won't call. Maybe I know how I do on tena because of me money. Money to one tena. Okay, one time with Anshan. Say, or how I drink the anchor, ye be jano call. And my baby will have said, see, you go boost and say. Wukunu no won tena na wonko because a papa ma bre onko na menjensa bodie mu ye wicked yeah ma me waje be ma no frate bi hunu se enkofo kan ho na mu ye ye Kwani Helena. Winim Helena Mesa. Hey. Winim Sewa. Winim Sewa. Opa. Busa se why your friend Helena Mesa. Winim Adepa. Winim Adepa. Opa. Busa se why your friend Sarah Mesa. Opa Busa Wuku White. Peja wonsa kosoro. Montra monsa hwe no so hwade a ya hyehye e wo baabi a ade ne baba be fa nipa it will take him by surprise but ne yira banti ye jidam e de ama be ma every nyina power in the name of Jesus the bia Mr. Chekum don fa wo bia stroke enya juma amen enya juma bon sana bon pai wa bon se bon pai bon pai bon se bon pai bon se bon pai omo fam pe no mo ko ma me ne pon awo mra wate you can say the idea now, no. O Jinama Papa, but na kuma nsum, Odi ya win, Yapon Abra. What a woman and call Yapon Abra. Ama, also cock of them. Afi, you can done Teja Cosso. We are no so, and me end Enchera, no so. Pacho was on swap, she go for net at one chain, rig etimi ejato machine tab.
Nadia. Where's the phone one? Pache obi si obi ohun nana efrɛ David ohun nana nti obi won chen efrɛ David ya akora ketwa David na okay o so wo de ne pɛ na wa pagya ne sei ade ahwɛ wani hey obi nim obi wo Togo a mo frɛ ne Zako ya mete ba ko na se me kana wa anhware ama me nkasa bi Zako ipa no Togo wini mo bisa owo he Togo ya won safa hwa me so sei yentimi fa wo kranse san obi akra e di Yesu mo gya twam amen Yesu mo gya twam wanya baba beduru ha ti yentimi fa ye mma kwase obi fa wo kranse san ena mi gina Yesu so wietumi ma twam Ewurade bambo nto wo so wo Yesu Kristo dimo amen Ewurade agye no kɔ okay yani say ka cho ya hwe wig yi why yo te wani mu no ye be hu ase jadda ne wig nim ade ba chi na da social media no fo jaba so dem o wig makoma 3488 na share mo amukuta bi be na no mo ntwe mo ho no ne de ndesi de ayeku ha no eja to mo be hye pa thank you Holy Spirit o mane na ho susuma wade na ebreki na nye easy otimi de pomo pasa no de abo afa awasa still ena nkonkron se me ye wo action nya afi na mba be ye da mi gina akwakom dem wonda ho nkonko be ye na dwuma obeso de afiri ha no wa ye free Holy Spirit ya so kania we de hwe ya kwam the whole of January esumu nuru amen life is highly spiritual. How do you mean you January nyina esumu nuru wuda. Just so can amino. The whole of January esumu nuru wuda. To me declare we now walk amen I ya pija kosu say na sanfabara. January nyina esumu nuru wuda. Amen. Ye ya kwan so sem pone ye be frɛ waka kyerɛ January sɛ na ma me agu na wuni agu na January ayiye bi amma wa akwan Amen. sɛ January na wo baba be ti aban amane na obi de san bi be san wo want asempone January Amen. February adinshira yedie enkanko Amen. and a day bro February Amen. February na betia some day Amen.
February na benya dansidie kɛseɛ. Amen. February na benya adansidie a ɛde serie bɛba w'akwam saa. Amen. Serie kɛseɛ ɛba w'akwam February. Amen. Yedie kɛseɛ ɛba w'akwam February. Amen. Yedie kɛseɛ ɛba w'akwam February. Amen. Ɔsoro bɛte n'anim akyerɛ March. Amen. Ɔsoro bɛte n'anim akyerɛ March. Amen. Awurade bɛyi aboafoɔ de ama March. Amen. Wakwantuo kwan ne bɛbie March ne mu. Amen. Odwuma kwan ne bɛbie wɔ March ne mu. Amen. Usika kwan ne bɛbie wɔ March ne mu. Amen. Obi ɔde wo ka bia de bɛbrɛ wɔ March ne mu. Amen. Afei April ɛnkɔtwe aboafoɔ fifiri akwantuom ne adeɛ ɛmfa mmra w'akwan. Amen. Wasefoɔ mu ni adwuma yɛ ɔmo bɛnya adwuma yɛ. Amen. Yɛdie ne nkankɔ ɛna yɛbɛdi w'akyi. Amen. Epu akwansosɛm bɔ ne yɛyiyi afiri hɔ. Amen. Epu akwansosɛm bɔ ne yɛyiyi afiri hɔ. Amen. Epu accident biara yɛtwam. Amen. Epu accident biara yɛtwam. Amen. Yɛka accident ebi abɛka sɛ ka accident dabi me say obi sɔ gas ɔhu yɛ asagye vom ɛhye sister ɛhyehye n'anim nyinara ama ɔbaa kamakama odi fam ɛyɛ serious accident in the kitchen eti accident biara yɛ accident epu wei adeɛ bi a yɛ accident every wakwan. Amen. Adeɛ bi a yɛ accident every wakwan. Amen. Adeɛ bi a yɛ accident every wakwan. Amen. Adeɛ bi a yɛ accident every wo ne wabusua akwan. Amen. May sa wo bɛte asɛm a ɛya na mu su na mo bɔ nwom woni mi ahwɛ yɛhwɛ wɔ Yesu din mu. Amen. Yɛhwɛ yɛm wɔ Yesu din mu. Amen. Awurade mmɔ wo ne wabusua nyinaa ho ban. Amen. Wɔmmɔ wo ne wɔn mma ho ban. Amen. Wobɛte asɛ wo obi ɛyare wo de ne kɔ hospital wo de onim sɛ bi a ɛyɛ yareɛ ketewa bi oni bɛba wo so bɛkɔ akɔduru hɔ no na yakɔbɔ yareɛ kɛseɛ bi de akyerɛw na yabɔ sika sɛ bum wonte saa asɛm ne bi da. Amen. Me sɛ wonte saa asɛm ne bi da. Amen. Wonte saa asɛm ne bi da. Amen. Adeɛ bi a ɛyɛ yareɛ yɛtwam. Amen. Yareɛ de wɔbɛtɔ mpa so yɛtwam. Amen. Yareɛ bɛma w'anim agu aseɛ yɛtwam. Amen. Yɛfrɛ ɔbɔfoɔ sa yareɛ sɛ wɔnsa yareɛ no. Amen. Sɛ mpo yareɛ bi te wo hyɛ berɛ so a ɔnsa. Amen. Yɛyi yareɛ firi wo ne wo ma abrabɔ mu. Amen. Yareɛ a ɛdi wo sika yɛtwam. Amen. Yareɛ a ɛdi wo sika yɛtwam. Amen. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. June. Saa June. Wobɛhu asɛ sɛ nsuo atɔ na obi dan so apa na nsuo atɔ na afa obi ne ne mma. Nsuo atɔ na afa obi nneɛma na asɛ obi adeɛ. June wo na wasɛfoɔ mo nka ho. Amen. Wo na wasɛfoɔ mo nka ho. Amen. Wo na wasɛfoɔ mo nka ho. Amen. Na June ni bɛdu kura na watu kwan. Amen. June ni bɛdu kura na watu kwan akɔ aba. Amen. Amu nyinaa June mu nyinaa mutu kwan sa no ɛno so ɛyɛ no. Yɛde ɔte wo nkyɛn sɛ na wo June na wo mu nyinaa mutu kwan sa no ɛdɛ no no. Ada mo pɛ sɛ mo po ɔman de hyɛ Mahama na. June ni bedru no na wukuta adwuma kɛseɛ. Amen. June ni bedru na wawo shop. Amen. June ni bedru na wukuta wukunu. Amen. June ni bedru na waware. Amen. June ni bedru na obi atɔ kaa kyɛw. Amen. June ni bedru na watɔ kaa ama me. Amen.
Iodifo, Asama Mika in a bebem. Amen. Juni, but no be out to die, not the work. Amen. July. Emma when you're shrunken, a wobushi. Amen. Onipa bi a ni wure free kura July omna mehwehwe. Amen. July unni sujada. Amen. July na okutantafo. Amen. What happened as sister be say, "Hey, papa, me was serving. Esu obi ane ne papa na me den tafo ye de." Akwan ni bi month July no. Amen. Afi August. Made fwa omaye nshira. Wo kwa akosene wo mo. Amen. August on pia wo bag na fanfa airport. Amen. August on pia wo car na fanfa airport. Amen. On drive wo car na fanfa krum. Amen. E wo Yesu di mo. Amen. Afi August abusua ehia wo mo nko awunti ebegyae. Amen. Afi peja kwosoro so se mechi misika meni munya mechi mi. Esikafo na peja. Esikafo nko a abrempon nko a. Abrempon na peja ne saa do. Abrempon na peja ne saa no. Yachi esika yachi eni munyam yachi akwantu yachi yiedie. Yachi eni munyam. Abra ya peja yi saa kanea we sei enhire we tuba mu. Afe September dia we ye ne sese mi yi musuo esen free me so. Nwa peja. Mi yi musuo esen free me so nwa peja. Mi yi musuo esen free me so nwa peja. Mi yi musuo esen free me so nwa peja kosoro. Mi yi musuo esen free me so. Peja kosoro so sese Yesu me da wase. Yesu me da wase. Yesu me da wase. September se obi de wo kwa aduro so a aduro ni nko ono a. Amen. De obebo wudua edua ni nya no. Amen. De ado obekọ bosom so enko ne so. Amen. De obekọ akotena social media yes obegu anim asemusuo no enko. Amen. De obe na dwe so oba begu awade enko ne so. Amen. De obe na dwe so oba bese wadwuma enko ne so. Amen. Omo mbenya adwonbone ama ebedu September no maboba ada. Amen. Ewo Yesu di mo. Amen. October who ko share with destiny helper. Amen. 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 Ewo Yesu di mo. Amen. Ewo Yesu di mo. Amen. Ewo Yesu di mo. Amen. November. Ewurade abasa ye kese ama November. Amen. Afi wona wo ma hye brebe sesa. Amen. Wona wasefo hye brebe sesa. Amen. Fi se wo bedi nkunim November no. Amen. Wo bedi nkunim November no. Amen. Afi December. Wo besire nkunim di for na ade adanse beba. Amen. Afi bedu December na se hwi ni wo hu a. Se Roman for bo afori a ento from na fakoya adwuma. Amen. Hey, it is ana mutie. December enye wo yie die afi. Amen. December bedu na wo di adanse e. Amen. Enioma
hwe na bedu December na ni nyina keka Amen. Peja koso ka say Yesu ya da wasio Yesu ya da wasio ka say Yesu ya da wasio ka say Yesu ya da wasio ka say Yesu ya da wase Yesu ya da wase Yesu ya da wase afei me kai ade maako 10 me kai wie pe asema wo beka wo tirimu ane se me du matamfo ja etwa so omuhu a gugu to mo so the whole of the year so wo bi ye adwuma wo dum ni ja ohu a ohuhu to ne so satamfo bi sunsu a wo so a omuhu se ya usunsum to mo so Jesus amen na dum omuja 1 2 3 Yadishile kofi. Nanso radi kasa chamso ni bi wo yentam wo ha. Edabiti se, matibiti se February. Ono obesu. Onipa bi wo yentam. Matibiti se February obesu. Ene ye 1st January. Se nipa no su wo February dia na just afin wa ani ni yie. Eni kwan se ba na sa. Tra wonsem sa. na Peja wosani kata wani tra wonsem peja kosuri. Yes. On konkron twe nipa ni bie. Obi tewa. Keyboard ni kofo. Wana wati di bia ye friend maku. Wana ati side ni pe. Maku o se maku. What is side ni abra wani? What is side ni pe abra wani? Woni mo obi e friend maku kura abra wani. Enya mo na ba cham de on konkon ne ka. Bra wani ya bompa ye breki sade. Maku ye breki sisia. Pejansa kosro. Adie bia be ye jaw. Ebe ye owuo. Ewurade Nyankopɔn nkyɛm. Ewurade twam sesia. Me gyina me papa Muslim. Me command sesia. The power of the Holy Ghost. Etwam. On konko da wasi. Era wasi. Era wasi. Sa wo cheoba. Afri. Awo Yesu amen. Bon sekese ma Jesus Christ. From mommy we mommy. Friend mommy. Makuna me kana sab ayo wakuma na. Ayo wakuma. Professor Sammy Sisia Oh him. Oh, Krobodumasi. What's that? Oh, Krobodumasi. Enya sa makuna eba be wo. But Ewurade ma me hu ni say waso daye. Na daye na oso ye no. Na ye onu ankasa ni nua be ma. Ana wokonya kan kwanhia. Ana wafiri mpleko pe. Daye ni mu no osori ye ni yemu hye. Odwene wa wante ase.
Osa die bi mo san so the same die no. Ene Awurade ka cha me say, me hwehwe say ni pakro na me mo mpa ma na me break enya sa de ne beba February ya. My God. Obomu yema Jesus. Makuni fa na Esther na. Okay, krobode makuni pena minim. Gina ho mami. Go forward. Me hu ni Esther. Lower tail say lower tail. Lote. Professor Susumaja. Gina papa ngosiram. Oba so daye. Na be ma bia ye fe ni Joseph. No watof. Pacho meku. Ukunu. Pacho. Cash. And was only yet, my woman. Yes, penny Jalia, next year, last papa were Jalia. The son of the two men who says, and a cabby beach. Sister, Papa. Me want to send your Joseph out of our accident. Next month, any BC. No, be see Obama Ejewa de hey, just say Kloja Edia Boni, one Ejewa. Pacho me. Ejewa ya. Pacho. Susumaja. Abdomini Yaguma. No, okay, Ejewa can Musa will now for from Jacqueline. Pacho Ejewa Jacqueline. Guys, but some of Jesus. Jabba PSC no. Me woman me Ejewa so so to nche. No crocro. Me mama. Bomu yema Jesus. You want to say? Oba, be manuel. Pacho we nyinem. Catch any say 28 February. A deputy say Friday. Saturday when in Pieba ni ko baby on share them no more. What? Pacho. Bomu yema Jesus. Me won say ya shasha accident and a dead. In Sri Lanka ready say me papa friend me say we me saw yelim. We di kan ni we no di bi so so me so many so say me hwede be ko. For us to yam. Everybody say me can try was say wo pe ba dia this you be che obi. Amen. Bomu yema Jesus. Wo pe ba. Everybody say me can try say wo pe bi dia this you be che obi. Amen. Wo so wo pe bi everybody nche obi. Amen. Power. Mami, me mo ba ya kwanche dia ma be ma no ai. E be ya kwanche dia ma be ma no. Kope sika 1,005. Na per coins 50 pesos no, maku 50 fa count. Na fabla, ni amo so panye fa komo fa ne gina fa nje be ne currency. Abdomini Yaguma. Enya sa February won't asempa. Me papa ne Dr. Ogyaba. Me jina no wesle. E ono a omani na di phone. Enya sa February won't asempa. Sorry John, as me pon pa ya. E just suppose. For sa to say be friends. Wakoma so ade pa ne se obenya ba. Wakoma so ade pa no. Erade fam. Amen. Erade fam. Receive it. Afi owo bi a hihye biara ye twem Jesus. fa ne to.